Sabbath School, the heart of the church. Of four away nyame mu ma wakwa abasoronko eba die hard shepherds ye Bible adusua any Sabbath School ma ba mu na ansa na yebe wu adusua toso 9 ama so nsem hu se ene ma hye tuntum a ha mo ne mu di nkomo a ye pese ye ne abusua ade ato na ni sofo Richard Obin sofo soldier accident or coma for 3 years. If you and son, I feel and say were free. A day and a year paid the crab bread. Or Busia, a mamuna moyako. Don't war, between a boano, sicker firm, numb firm, between a friend, mommy and friend, near Chichiwan red. And the die hard shepherds, and near Busia in a and a isu, Unyame and Chichimore, and my. Yenuanom a kaya ho omoye AY for into anya kwanya kra a recorde amaye unyame ancheche mu nyina mo re emaye amaman so nsem a ne ye ba bekan ya to ne din say jail time afiase ebre yenua Carol na de bae na enwanwa say yenuanom ensem a ekoso ewo Asia no enwanwa Nipa mebre wo ho nanso SD fo nsempa kafoɔ the global mission pioneers wo ho ɛyɛ amom ye mompaye ɛma wo enti na mama nso nsem aye kan edin po a wɔde be baaye ɛne wampɛsɛ wɔbɛbɔ nipa a ɛyɛ adwuma wo ho edin efisɛ ehuma wo na wa mo mining po edin efisɛ ehu ye mpɛsɛ ebehu ɔmo behu de ɛkɔso empo na yakɔ akɔpɛ wɔn akyiri kwan akunkum wɔn de wɔn ato afiase na yenuanom mienu bi wo ho a wo ho a wo ka nyame asem na wanya asafo wo ho a wo tete asafo wo ho emra wo kɔsra asafo mane bi no ɛna wote sɛ obi won nkyɛn a opɛsɛ ono nso de no homa onyame na kɔ onipa kro no nkyɛn no ɔse nyame nko ye busua maako ma akɔ miensa ne yɛpɛsɛ yɛde no homa nyame na ɔpɛsɛ wone wo nyina ɛkyɛ onyame asem na no ɔkyɛ nyame asem arahosɛm sɛ yɛbɛkye yenua baako ewom na yede ne koto efiase for enena 4 days na emra wo baaye enye se wode arahua na so osuro ekọ na chiu osan edi gigye atoa so ye nyamedwuma wo ho a eneme na wo kasai omo over 100 people enipa wo ha wode won ho ama onyame omian toa so emo mpaye masa nipa we nyame nka ya ho na adomuti amen. Odofo ewe nyame mu ema wakwa basononko eba die hard shepherds and Bible adisua ene yen Sabbath School ma ba mu yimu ene de ye wadisua etoso 9 adisua watu ne din say Bible no ejumadi the role of the Bible memne de na adisua no ma yete ase say asasi so ye ni nwoma bi a acha enipa de won kwa ato ho ama no esen Bible no na yeni nwoma bi wasase a eso a aman panifuo ne tumomo omkuta tumi esi nipa ekwan wo ho esen Bible na yeni nwoma bi wasase so a enipa awia won ho akenkan esen Bible no ti Bible no bibi sononko bi wo ho a ensese uye too busy ewo ho yese wokɔ ho ekɔhwehwɛ wo kwagye ewo na de chanso ne se Bible yi enu ne enhoma a eka kwan a twedi ampo nyame ebo wiase wi enti Bible nyame asem eye nwoma sononko a etwa se yede yen ho etoso na ebeboa ye kwasiada na disua ne se the most powerful weapon she ne say akodi a ekura tumi nwanwaso no akodi ahodo a wo ye na saasi su nyina no esei honam
na opa akode a etumi ebua honam akode a enya honam nko a honhom nsɛm nyinaa etumi bua na ene Bible no enti de tra honam so esan ewura honhom mu na kyese ekura tumi nwanwaso ekyɛn nwoma a ekyɛn de aka nyinaa enti so obi de bomb etumi ku nipa a na obi nso eyi ne ho free Bible ho na etimi sɛe no a na kyese Bible no ewo tumi sononko menuanom uka Ezekiel chapter 28 verse 14 to 17 a Lucifer a ne ye fe no bonsam na otetwe dia mpon Nyankopɔn bia ya wote no na what ɛhɔ ɛna no wɔwɔ na no wɔte onyame asɛm na onim de onyame asɛm tumi yɛ emna ye bɔ enipa ɛwɔ asase so ana ye bɔ asase na Lucifer enim de ɛkɔ nyina ohun sɛ de onyame asɛm etumi de awia ɛba sɛ de onyame asɛm tumi ɛkyekyɛ ensuo mu sɛ de onyame asɛm tumi ɛkyekyɛ wiem anuema emu etu onim onyame asɛm tumi nwanwaso a ewom tinya nwanwa sɛ ene adisua ne say opese odi busy schedules esi enkwan na nipa ye busy me kwafuo me ba me bekọ ye na de chie party bi wa ha na de chie me kwa aware we enti na nipa nyas ekwan emma asem e wotumi nwanwaso we ene obonsam de bre enti na kwasiada adisua pa wa busa ho eda wo Bible adisua oye so busy with nurse na adwuma with teacher adwuma with afuom adwuma nenuanom obonsam anim saa se ekuta tumi nwanwaso etu osi nipa ekwan ewo ho onim se Bible yi etumi boayen eme yetete ye ma eme ye ma edans amaya emfa Bible nya hwe no kwese de akodie ekoso ewo ho amaya ene efia emfa Bible nya hwe kwese de wo ma esuban etie abufuo na ahye ho ma kwese de won waware semtie abufuo na ahye mu ma kwese de one enipa yonkofa etie abufuo na ahye mu ma upe enwoma a ebetumi aka waware wabusua wonamfo ene wo man abomu a eno ne Bible no na ene yetwa ye ho ahia edi adanse twewani hwe Middle East biaya a onfa Bible enye hwe no hwede ekoso mogahwiegu a ekoso kyerɛ sɛ Bible no ɛyɛ ade a boa Onyankopɔn ɛma ɛwɔ asase we ɛso edi dwane kɔ Bible no ɛho ansa na yɛbɛwura adware na disua ma menkan The Great Controversy page 593 or say Satan employs every possible device to prevent people from obtaining the knowledge of the Bible, for its plain utterances reveal his deception. Upon some see nipa kwan ewo Bible no ho efi se nipa ehu de ewo Bible no mu a ebehu ne nada ne nuanom ne adofo no Bible ekuta tumi so ko enti obi a Bible tini mu no se ye baifuo ne saa nuama na aka ni nyina onya kwan ewo ne ho efi se tumi so nko bi a ewo ne mu no eboro saa on tumi na wo ne nyina eso wo wukwai dwada na disua na wo say Scripture the authority, Bible to me a ewo Bible mu ana say authority eno te e kaso bi ewo to me wo so a te say wo papa kunu bi wo president bi o to me say president bi ka say mo di we mfra fiase na omo ayi ye ka bibisa Bible no wo to me ena e kire wo say ye we na waye enya wo na wo kire Bible no se onka se nkire wo na waye enti na nipa mebre ko Bible no ho a o preconceived ideas or perspectives and tesa and sesa wo de wo adwene ne ko Bible no ho se na me ko Bible verses a ebeboa me ama matimi aka asem a kire we da bi wo ko Bible no se onka sa kire wo no won se sound se de be ya obetumi na obi mpo adi enkomo na won tumi na di nkomo kura wa hwe wo bra so mpo aba wo Bible no enche Bible na ntise organ na si asori dem keyboard no na wo ko won se na me pese me bo sound bi a ebe ye me de na wakotie da bi enema me bere wo Bible no mu a enya waso mu de but eye say
kyerɛw sɛdeɛ wobɛbɔ wo bra. Papa bi a me papa kaa no ho asɛm kyerɛ me. The Bible wasensan mu biaye bi wɔ hɔ a sɛde wasensan no ɛnhyɛ Nyame anuonyam koraa. Na obisaa no sɛ adɛn, wɔ se ɛhɔ nsɛm no nyɛ ne dɛ. Adɛn nti a yɛkasa tia aware dodoɔ ne mmaa asɛm. Me nuanom, ɛnyɛ deɛ ɛbɛyɛ wasom dɛ nko a na abɛte no wɔ Bible mu. Nti nyɛ nwanwa sɛ ɔsomafoɔ Paul ɔka kyerɛ Timothy ɛwɔ 2 Timothy 3:15-17 sɛ Bible no ɛno na ɛde yɛn kɔ nkwagyeɛ. Bible no ɛno na ɛtu yɛn fo. Bible no ɛno na ɛyɛ ne yɛn. Bible no ɛno na ɛtete yɛn kɔ papa ɛyɛ ne tenenee ahodoɔ nyinaa mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a onyame nipa no obɛwie pɛyɛ ama enwuma pa. Ane ɛtwa sɛ Bible no wɔ yɛn so tumi wɔ saa nneɛma no so. Enti Bible no kyerɛ wo sɛ ware baako. Bible no sɛ di homeda na yɛ ne kronkron. Bible no sɛ ɛni wo nyɔnko ho ayɔ adanse kuro mu ɛnkɔfa obi yere. Bible no sɛ tua ɔpaani ne ɛka yie. Bible no sɛ ne afoforɔ ntɛm ɛnyɛ yie. Bible no sɛ obi tia wo nan so a wɔwo na kɔ ne nkyɛn ɛkɔhwehwɛm na san pa ne kyɛw. Nneɛma wei no ɛntwa so mu ɛma wo. Nanso Bible no ɛna kyerɛ wo sɛ wopɛ sɛ wonya nkwagyeɛ a wei ɛyɛ twɛdi ampo Nyame asɛm. Me nuanom ne adɔfo no ɔsa toa so tu yɛn fo sɛ onyame pɛ sɛ ɔne yɛn dwenedwene but nipa dwene no ɛyɛ na ɛwɔ fam paa ɛsan bɔne enti kebetumi a yɛntie onyame asɛm no na ɛbɛboa yɛn paa ne yɛnyae sɛ yɛkwasi broni bi nsɛm na yɛwɔ adwenkyerɛ ahodoɔ bi a ɛde kɔ Bible no ɛnɛ no deɛ ɛmboa yɛn. Yɛnhwɛ biribi ɛwɔ ɛbenada na adesua no emu. Ɛbenada na adesua no yɛte aseɛ sɛ Bible truth. Bible no ne nokware ensem ahodoɔ. Time magazine. Said you what daily graphic wɔ Ghana no. Saa ne what Time magazine a ɛwɔ wiase a ɛka wiase aman ne nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so. Na 2017 deɛ a surprise will be a. The bebusa asɛm bi sɛ is truth dead? So no kra ewu ana. Come here say ɛnɛ no kra ankasa yɛnte ho asɛm bio na enipa bi kra ma yɛte asɛ sɛ yɛka no kra egyina deɛ wɔka so egyina wo nipa ne so egyina sɛ deɛ ɔhu no kra ɛfa so ɛna no kra ayira nanso Bible no ka no kra wɔ kwan soronko so deɛ na Bible no kyerɛ fa no kra ho uka John 14:6 also Jesus said I am the truth meaning no kra ɛno Yesu Kristo munkuto de nya nokra efri enti se waadwene ye ontanta wo nokra ho se nokra wu akọ Yesu ho na abenya nokra ahodo John 17:17 say till wo ho wo nokra mefi se wasam no ye nokra Bible mu asam ye nokra ya aka bia ebebam se do ka se mewu na na nsa so mesore ono ana aka se me kọ na mesan ababi wo no ana etufo se bra ne nkyɛn besom no wo homedam Bible no ye onyame asem na ye nokra ensem. Now, what kind of testimonies for the church? I was saying there are mines of truth yet to be discovered by the earnest seeker. So when you to boase na wo call Bible no ho said nipa ye galamsey mine wo form sad won kwa to so ko pe bibi no. So wo de won kwa to so sori anopa awie nwumra hwehwɛ mu a ubenya precious truth. Mema wade wo ho ma wo mbra te se de nipa bre wasasi so a wo hu onwa no ebewi ase ne wawu no Bible no ewo no krensem a te sei enyina ewu ye hwe Bible claims ukwada na disua ne say Bible na ankasa o make claims ahodo no ma Bible na ankasa woka efa ne ho e na Bible no eka efa ne ho Minianom ene adofonum. We read Psalm 119:11. I'll say, your word I have treasured in my heart, that I may not sin against thee. Bible no krensem o kafa ne ho bi no. Say, what day or no Bible no shewa kuma mu a onye bone entia unyankopon eno. Eno na nkaibosem no nso eka no Hebrews 4:12 say, Bible ni ye two edge sword no saying that you better no two-edged sword. I say your second be or
animu twa akyiri twa nto de ha twa no de ha twa sana o say Bible no ti na o say Bible no kwa dey sharper than that adenti na o say anu wonam sense a if just as kind no dey timi twa nipa keke but Bible no dey end twa nipa sa wura honhom mu nsem so we obi a utai kan Bible ho se wo da Bible na nkasa no asan ye twa ho ahia te se ugya bi a honhom ntimi ma wo so ewura honhom niam na Bible no kwa ne asem a ye kan a wo ho etumi wura ye mu bubu akwa no for thousands of years ubedi asase so emfinsi apem ko etimi nenam mu a uhu bone bi a wontumi enye enti na osomafo nze me twira brawo na wanye bone na se wo ye bone mpo a o John asem a wo ka Bible no edidi mu sa ma afekura de bone bi o ha ye mowudin wo ho wontumi kura nkosa bone no Bible no ankasa ni claims are o making it be enono. Now can Psalm so say this is my comfort in my affliction for your word has given me life. Onyame asem ankasa so emankwa. De kira wo se onyame asem emankwa ne se dodo a emfa onyame asem ma enijuma no wowu honam na wowu wo honhom mu enso wonam a yesi ebs bayfo bi ato ankresi ni yam ne sa na na wokan enyina no ampa ewo kwan bi so bi se wonfa onyame asem nya hwenti ahonhom po anya kwan ewo ne ho so when you fasting da e come to me e dey wo fasting no emu but who say wo tin sem wase kakra na wo kan onyame asem ma wo ho to wo kwan so kon bi eso wo say ye nipadua no eto da ya na aya hoya ye fita yawu but ye kan onyame asem a afi de nourish ye na ma ye ho eto ye obi wo ho a otumi tie onyame asem sa na urusu obi anu a wo be kan mass book obi kan story book bi a obenya sa atenka ne say same Bible enu yawadana disuane de bana wie the state of the heart enipa yakoma ankasa no san enetie akoma ne tebia de say Jeremiah say akoma we onye wodada ninuanom ne adofo no muma ye ni akoma achi epi muma Bible no ensesa akoma no emaye Job say receive please instructions from his mouth and lay up his word in your heart. O see, fa onyame asem no jitu akoma so na ensesawo. Enya wanwa say osomafo Paul twere koma Korinto fo say but the natural man does not receive the things of the Spirit of God. Enipa wo ye honam too much no sebi onyame asem edane nkwase asem ma no akoma no eye wiase dodo nti wuka bibia wonte ase enti de aya Bible say o Jesus say de asha akoma mu no ene pue efiri nipa anum ensem a wo kan ene kire se wusua onyame asem na se wusua onyame asem tu no bi ka onyame asem a onfa no serious because wiase nyoma atwa ne ho ahia nti osomafo Paul eda onyame ase wo Korinto Thessalonica safo no ho se omo eti asem no omo amu ni se eye nipa asem na emum eye onyame asem na odibu wombra akoma ne tebia se de wakoma te enne ma wo hu Bible no tumi a ewo wo so me ne wo betimi atena ha but me tie preaching na wo so tie preaching kwan a wo beti preaching no e bi benya wo susunsuanso asene me efi se mama makoma we asen na mentimi emfa onyame asem enti se de wakoma ne te no enu ne ma wo hu Bible mu no kre ahodo enti da ye ka omeda ho asem kire wo ne wo basuade ho amanyame but unua bi onfae enti na ne nipa bi sori a wo se Bible ye bibi na odidi onyame mpo atem e wo Bible no ho da no ho free wiase sem ho ma wakoma nye onyame dia atwedi ampo onyame be hye wadonyam onyame ntine ne mu nkire ye oma Bible we enya dwumadie sononko wo ye mbra so ye ne ye ma osori anopa ma wo ba hu nyame asem ansa na wapue babusua ne hu nyame asem ansa na wapue ma wo ho bosumi nsia wo saa kwan we so na ubehu se onyame asem it is a living word e asem etiase ne nya de bia e ne namba bi timi na so wo ye fie na menka ho na adomunti amen.